Obahin bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ne ebedi akon aboaboa ho etio ne to na adechima mama munyina kwaba de mo ba Alandu Media so na enne otwede mpo nyankopon ayadoma me yenua bofo bia okwa hayo na afenso san yebomofo na ze ya anadwo de ene awia ede na ya na mpanyimfo ta kase niema abofo ko wura mu no a wokohu no ene se ne nyina na nka wo ka kebehu se wiase ehu yi pa eno nti ena enne yenye yenua be ma bi ene ne ba bebo na dwuma no ho nkomo ne ehu die nti a ema ye nananom e ka sansem no enwuram ehu esen efiana anasesen ene sitie medi ye de ma mefozia me ma ne yenua na tenase na fidi musa ne dini emfa nkomo twetwen no emfa ntom so eja pacho mo tenase o pacho na apomwe apomboko e da nyamiase pacho ne frose pacho ya femi doji ba mi pa amanfo de ni ma ya ajamasu Emmanuel okay ajamasu Emmanuel jowi e da nyankopase ye da se pa na obe no adaja wanya de amaye na me pacho ahayo no wo sha se di mfi sei pacho ahayo no me sha se me na me sha krabe 15 years sa 15 years na started and to say wo sha se mfi sei ni fancy if you dun so ena wo sha se I me started me nya be 15 years and I started so tu mu kakra wo di so tu de mo wo sha se sa fe wa wo de ye wadwuma no ena ye 17 years na se kaka bomu de na se mfi aduonu ni akiri ena wo sha se eda edi kan a wo ne wo mpanyufo ko ahawia wo kura tu no edin ena wo hu me fan say me started me tutu am ko ahayo da me boa me ho say me ko ahayo apa ko pe bi ka kra me so me de be here magusi da me na enkrante na me ko akote ho obi mu amo modo emo ne saya na enkrante na wi ti ma me se me ko akopi bia ya eku ti anadwo me du on na me ko ekwan so me ko na medika ku akrante ba ko be bia na ai mani na kra se me nya bi ubenya bi wo ho no medika nya bi ku ti afina me ko be bia na mo na nkasa gidi ti me ko du ho no me ya du afu no na me hu se ejana eya na mota ka se bi wiase bet me na me start ya me ya indi na me nya nhye bi da ti da me ko na me hu se ya fu no eje bi bo afu no ti se bujano ewa na so na ye ti se de pro insrama no ebufu na eho na ebomi hu e ma me sasan e bia na wo se me ko na went me anko eso de ba ko na ba fi eno so ba wa meka ho hwe me bae no mo a me no mo ekoko ahayo ya na ka kire wo mo na ebra na wonye mfa nye wadwuma na me gidi yesense ya na omukọ ahayo ba omudi dididi nkomo ma wotibi na omuka na onim se eyentro bi na no mutwa wo ho na me se na ya no mutwa sa last pro me fada kuma ba ko bush eno ai anadwo bre no wose wona idea bi asesa isu bi free so be gu no te se isu hye pepepe eno e ma no ho no yekuru eno mo bre ho pa ansana eko na se nenye nsu bi akeke yo enti fa ye fam efi sa da na ukohu boja na wo ba fie no ebo hu ama wanko bi ma na sa wo sa abo ho na sa akoy ukohu ya ebo mi hu de bet adwuma me so ho a metimi ya kakra ndi kika no te ma me be toa so ko so aye ahayo enti edi se ansa na wo se ko ewura mu bio edi be bo so me be na ansa na wo timi asa ko bi mu
na ukɔe ne mfie dun wɔtwe a na sɛ mfie duonu ne akyi ne no ukɔ ahayo na anadwo no ukɔ breben anadwo no ebi wɔ hɔ a on sɛ nsutɔbre sei no wontimi ɛnkɔ nsutɔbre samre nti metamea ma no anwummerɛ bɛyɛ no wɔtwe de kɔ no nkrom hɔ na maboa no na sɛ yɛ 8 to 9 no waboa mehwɛ na sɛ bi mu yɛ nsu no ɛhame sɛ bia ɛne na masi na mekɔ sante no ukɔ a woba breben bi wa le ukɔ a unya bi a wotimi bantam wanya bi nso a ɛmoa no edu anadwo a ɛmfa ne sɛ bia nkranteɛ ne ayintwen no deɛ ɛne wansane no edu anadwo no mo nante ɛne ɔnante adu baabi a na wakɔ akɔda nti wo so wotimi nante ya akɔkɔpie baabi a ɔno ne wakunu firi saa tam no kɔ adeɛ kye a obiara sɔre ekɔdidi nti wo so tam ya bia aduaba bi wɔ hɔ no ɔmo yɛ na so wakɔ akɔtena aduaba no ase na wɔtwɛn wo enti ya na anadwo saa no yɛ de hu sɛ me fa ha se ya ana me fa ha se ya na menya akrante anase menyo wɔtwɛn etimi ɛkɔ awia ɛkɔ site mu sɛ aha se no ɛmoa edidi yɛ ɛwɔ hɔ asa wo hwɛ o manamu mu no okay enti mo kwa no ne sɛ wo du tu no twere wo kon ho ana wo kwa na sɛ mo kwa anadwo na mo wɔ ne ma mo de ka mo ho kɔ ɛno ane o touch root ɛni tu sɛ wo be make sure sɛ wo aboba ana o bɔtɔ ne o sekan okay na sɛ bɔtɔ ne de yɛ ne ma ɛno ahafo nko ana ne ma de a ɛyɛ na ɛwɔ mu ɛno nti me yɛ hwɛ wo kaida wo kɔ ɛyɛ hayo a empanyefo ɛyɛ na yɛtaate sɛ ɔmo sɛ wansane ebitimi da ne nipa ɔhu bi saada ɛno de me hu bi saada mate ho asɛm da wo experience ana sɛ adwuma a wayɛ mu nyinaa mfie aduonu ne akyire ni no ɛdin ne ma wadwuma no sɛ bɔfo no ɛyɛ hu ɛdeɛ ɛma ne yɛ hu yɛ anadwo ana adeɛ asa no wohwɛ a wofie kora na sɛ adeɛ sa a wotumi sɛ wiem no ɛdi ana patam adwuma no a yɛyɛ no wɔn sɛ ɛduru ɛwɔ yɛyɛ nipa sɛ adeɛ kyi sɛ a wɔn sɛ yɛ so yɛnam adeɛ sa a yɛwɔ ɔmo a ɔmo nso so ɛtɛki nkyɛn saa anadwo no ana yɛvi kora wotumi kɔ buhyia anadwo wobɛtumi akɔ akɔpie dua bi ase dua no ase fitaa a wohu sɛ nwura baako koraa ɛda aseɛ ɛne bebree yɛho biara sa ɛno sa ne yana ɛyɛ na so ɛmu so bi te hɔ ana yes ɛtumi duru baabi koraa no wa wotumi te spray bi pampan wɔ baabi a wonam anadwo bere spray pampan no ɔdene bi wɔ sɛ powder pampan wɔ anadwo saa hɔ no nso deɛ wokyɛ kehwɛ no so a ni ho obi ani hɔ a obi so saa deɛ no so te saa pampan na wakɔ hu biribi wɔ nwure mu a no bo hu ma ka sɛ wɔ adwuma we de wonya bibio ɛno no koraa na no ya na ebi si wɔ makɔ kubush me ba homachi na nkwaku aboya no ebi ma hu se bi tutu o mo na na me se me kwa kope bi aku mi di o mo chi a me kɔ no mo kɔ mi di o me ya na me kɔ so me kɔ no mo kɔ ti me ye ya se me nya bi ya de aku pa na me kuku nya ba ko bi bu tu na to na me ma bo ba ye ba ko pe nti wo to fom na me ye se me kwa ko me yi sikan bi o mata se me kwa ko fa na ma twa na me kodu ho no aboa nka ɛwɔ sɛ wabɔ no to ana hu nipa nka odwane kɔ ayi no ɔsɛ die Amerika ɛsa ba me so direct ɛbɛ so me nice kokuo no ɛma me second na ekuta me na me to na nwa so me to ye na ya me tumi tie kom etimi kunya na bɔ ɛna ɔda no ho ɔsa kɔ still na ɔsɛ ba me so
na me nya adua bi de ball to me free one de me hu dwiri me papa say ma kumbia ebi nya wo sada nje se ndem ma hu dwiri so kokwe no ye de o de ne ba fie na so wo pre wo yemu shi wo ne nyina achi no wo de ne ba fie na fire fa wadwuma ni mu se de ya wo si kɔ na anadwo na mo ba anadwo no utimi kɔ bia wo de onimi so wato abo no tuo pa wo de ni moja achi akwa kuduba wo nkoduru hɔ no na abo ne ni hɔ so adane ni pa na asa so adane de ye no okoro ne ba bio ohu bi sada ene fire fa ma ye den ano so me nanu ye eni boso me kura ano le ko bo wan sa ba ko bitu ano le boni tu no nanu so na kama bo baba ko pesa anything bia be ye me say bia no na aka bo baba ko ma bo wan sa ni tu ma wan sa na da ho o da ho ma me anka se ma hu se o da ho sata so na se kan ke tu abi ni so na sa ye de ekrao iti ma me ma jin se seni asia yende ji se me ba odia ma boni tu ndi ye den a obedo obedo ju na mka me de second eye de aka ti na bi to na me hwe na sa ji sa chepa o da so da sa o yesa me froso kakra ba bi se nka me be frame ni no so mo na ben fi o mo nto aboba me ama ma from ama o mo to aboba na ede ambro ana me no mo ti me twen o di mo ansa abo na so e ko pia o na ko abo ma boni to o da ho a wonim se wawu awie no wasa asore hotilo won na ekoro no ma yesa de nkra man sa ko fefe si na me no kase wan hunu se ne hu moja bi anso so gu baabi no aka se wodi moja na chi ani bi di moja na chi sa ko gu baabi ni twa ese no no wan hunu bio anso yetimi tu bi kura wa akire a esene de na me to no oben wo no emu abe no mu hu pra wo nwuram modwuma adenta wansane be ma no na be ben obitimi de kura no I say you want any free what you want maka ni na no yeah ha no de se boni sa no ma no bi de ndi bi ni ha se boni ni sa jata ni de se ni pe ben no no mo so kwa akire na we wo share wadwuma ase epom sa abiri no megide ye se wo de niam wo hu ani eya na wo nan fofo no ma na se wo papa no mo a wo ba kire wadwuma no eya na wo mo nso so ka do mo so ko wuram di se mo hwia mo tena se na mudi nkomo eya na ebi mo ka de mo so kwa mo ko hu no mo ka wo mo ka na se o se ebi na no on ka na asem na ntini ye se nya de bofo bi ku le mo bi hu do be ni na na obede obi wo beka o wa ku hu ade na bia wo wa beka no obi so tenchense bia on kan chira nation trim enti ha ukokotu ba bia ya na o ka se ya na perfume e wo hona no de na se o te powder mpampan no e hono no wo ja honom ko pe ba bi foforo fa na wo fa honom na na e kro e hono e wo se ofiri se mo no wo na ti kura se den kro wo so ofiri hono na a friend is say baby o ma prapra hono so duro na so ha ye kwabo sa na wo fa ho Dina say baby abeko bia no wo ho mmra e wo baby wo se wutia ne baby ni kwan se wutia ne modwuma ye hu se bi o a odi asese no ya na ho na pa ase ti no se no eno so aduabate e ma mo na wi nso nya odi aba nya ni pa nyina na ya na omko ho no no azza wo mpe wo ho asema wo hu se odi aso a eni kwan so kwa ase ze se de mo eba no sana ade foforo bi nso so ye de eba ahomacham ne do maka ho asem pa o anza yedua no ode ho aya homa ti se bia wi e wo no timi ko street na akoto dua no nkon so aya homa no anka wo se bia ka fa aho no ono nko anam ne baabi ansa na ku dua no eso njano no sa ahomacham no
Anadwo eno so asase ehu te se de odi ase ehu na na. Anadwo ko bushia. Ultimate to say bia nipa ne ebi o tuhu. So na nya ipasa no ma nyina na empanyifo no me papa mo. Sata mo start ya tutu no. Omoka saba kwa se mi na kire ni odi ayi no ma kire timi tuhu ti se nipa pepepe. Nti eya no mata ka kire se ko bush na bia obi frɛ obi tuhu sa na se baby sa ni entanye de mamonye so anti na se du anadwo oda ni nipa dizo tuhu a wo de onim se oyonku nipa sa enye dua bia keke nya homa bia sa tini ye ka homa nti na se wa wonim dua na se wa wo kokwayem ne de wo hu ya wo hu se aha ne wo nti no e wo se wo hwe wanam yi nti se emoa ne ye dodo sen kura wa akire kura wo se wo twa ho firi ho yana wonim the forest no ebi wa na ye forest ana bia kwaye bia da bia ye feature se ebitimi etimi fifi wo kwaye no eno no wo nam na bia obekwa kopie so free on bia obeka se bia free satam no kono bia ho kwa omfa enka me nya sa ya na ye nim se ebi wa ha awu kopie so de anu ahye ho nso na ya moye de na mokwa mutimi hye babia mo nam so because ya na ya na anadwo na mo ba so mutimi hu mo kwan ba wotima kodi nansa wo enwura mu da eno de na ma wo kodi nansa se bi wo ha mo ye nipa ni no nipa mi ansa mutimi boa mo ko se bia mo mutimi twa brema mo se bia ebrese na mo be ba do mo nya nam ni bia mo ho sa 3 days na mo aba chanu sa na ya mo da he mo da mo pe bi a mo de bo tent demo ana za mo da he si to bread bia rubber ina rubber black bia ele bi so na bani dia kuna na mada enwura mu ho sa ya oti wasi na odi kru mu ana sa ko pisi se dia den abete ni mo mse nyensu to bra eno no to ho sa say juma na ko nti ko da oso hu ei ene mo juma ya din na ehu nso na sa ya na ye de ya na ye ta tete se ye kwayom na ya na emo ate akese no ya no akope bi so da so mo so wonyine won ha adwen na o ha adwen krama di wachi a ono o te krama ne pampan a krama no be na adwen se bia o be chi hu a ono o pe be bia ide ati afa anti onyine de one krama nhia ne onyine ne nanka ndi o mo ne krama ne okay na so mu krama de a krama ne bo mo te pampan the krama di wachi dia no be na adwen se bia okọ krama no so efisa wo sha ase call ahayo no ede ne wasua ewo wadwuma ni mu a wo de aka wabrabo ho anam so ma wabrabo ekọ de se de usipe no fisa me starting my dwuma in fact say na isua na isua se dwuma be papa e pa ejai na ka busia no so no in fact ma me ba me ni pe ni papa ba ni me na me ye pe nti etu na me fada e na tutu ni ye den ejai nti tu na me hu na ni so efie no nkura no so do so fiti no a me ko ba ni yesu ye nya bi de ya den ana ma ti se abo me na me yere amene ne ti eno na me fada ji asase na odi ekuku me ko ba no abi na me tin sika kra bi fu de fa ya di fu a almost de ye dwuma enti da edwa yi ankasa na se da nananu medi ho afofie no eya na okwa unya nam sai da nanam medi afofie to se bia ada eye no ukọ nwura mu a na ma unya no eni etoda bush no etoda na okwa etime boa
Anya da nyina na yakwa etimi di be bosome obekọ onya ahwe to de bi so okwa bebi wani na kura se bia obefa wanya bibi no ho no etimi otimi nya bia otwemi ni akrante first na empesa so wo ye forest and so jaji she na me no mo ko sinti ama omunyina so ase ahye ndanza hade ahaya akrante ne wotwen no na wa ha kese ne wansa na mu ene wa ha kese na za wo ayo wansa ne no mse ya no da ne nipa no ho ena ya no mse ati abefo nta do mo ye adwuma wansa ne de impenyi fonam ya ati asese wonde o ya abo bono otimi dan na ho nipa nyina ko we amanfo ayi menke kontomre obi o timi titi gu okwa on odi ni senke ka gu okwa so da nu hu nipa no da kodi nsamo ne ene modwuma yehu o ai na o kase Nyankopon adoma adwuma ya na ade hwe wogere o ma yese ifa chome ba oba na be ma oba we den kan mebuza asa we do ye nko ye be ma da mebuza asa oba ma na aye na se de se wusi kan se ye se ukwa ha wo ye se na se woni adwuma we woni ene untimi ni o meme de meni woni ene asa adwuma no na wo papa asa to no abeto na wo ye na abeto me ankasa me vima wo mu a na wo de ye adwuma no se ye adwuma efiri nkula bre mu aye abepum sa abre ba ya na wo ta tete se ye se bi wo hono ma onyi so kodi adwuma se na otimi ama be ye adwuma wo she adwuma ya se no ye se bi ho a modo so mo kwa afu mo konwure mu a ebi mo boa pa shada be kam ho so mo na mo kọ ebi ana opese wo ye obone wo she bi da ene ya tete bi da entire no so ntire ama yeso ya da ya so bia me nipa me no me partner me ne ye de woni ne nam nya me partner no wa na eya na ye tatis mo se iyewo ibi wo mo e from mo samantwentwen so obi a wafiri mu no anya ne kra wu no on se tore bi a ya na omotan nam kwaya ase anadwo eno what be sada eno kure se bia o kan de say na kire wo ha forest se bia forest se na what se bia operator fu bi ko ye juma na bia omo akọ ahaye te se bia ye ya ne ye ko ye bia me partner ne ko obi ti ko bo bitu so mo anko ye nanano mo anko ya mamre ho a dan e du na ju du ho a won kasa wote ne yo on no so okay jena sa de ya ne yetete ne nyina ya na ye no kore ene modwuma ye hu nanano mo nkoso amo ho ban wate Nyankopon nkoso mo ho ban no nkura ye da se pa na obre no adaja wonya de amai bio enti se obi pe e ya na amafo firi kuma se ba beto nam ne bi firi mu ha na ele nya ye na di gina kwan mo di gina kwan no ho sa okay enti e ba nya yi se benya wo number se bi obi pe e dudu mu ato a enkeja won se ya na buche for number ya na mo pe enwuramu na makọ ti se de bi benya bi e be ho ne ade de ama na akọ a se ha adwan ka obetimi do number to dwamai na your number ni say 0593 45 16 4545 na emi no na 16 so yo ye da se pa dina ye se wadwuma yi wa me yesua wadwuma ye se acha se wi ase nan kasa wo ha e wo se wa no no ni kwanse de obi hu bia na ye de o ka ho asem ye da se obi no ko kra ayi obi nti wa won modi mu no atimi afa so ayo ntina ye se wo tu ye fo a kasa abrabom no de na ye nhwe ne ye nye se de be boai ba cho bia wo ho no ma adwuma bia ni mu ye bia no ni nko ho ne de okay ntina se nkase bia obi na bo a ase wo bo a ho a ani bi so be bo ene eso ye da se pa mi sha no bre no adache na mi ton supan so mu wadwun nsa na de be ba ha bi oni e ba beto akrante ene de akọ
ene e ba ye no ye ne enua bema na ebebo nkomo wa ye adwuma no bi emfie aduonu ne ye kyire de omukọ enwura mu a wo mu hunu no ene de omufamu no eno ene wone ya che no si ya na ye no Alandu Media so ye boa ama ye hu de ye koso e wo ye mpatamu ena afensi so e kwan a so obi ye adwuma anase se wo yekuani anase okwa hayo de wo famu ansa no wani aduane ne de aba abonten so ma me no mi yoni ato bi adie no eno ho nkomo ne boy no tweda mpo nyankopon ya no be hia bio ka subscribe no ahya ma fofo nya bi ahye medin no eye maame Fauzia Makram